Boku ebesanya asomdie because enna medical can say waye bi pan no Abusia yemamu nyina mu akwaba eba nyansapo kasamfonyini so aha ayemanhia ahemfie yinim se de otekra wurade brawura nwoma so otumfo seitu abebio santemanyi na wura oyoku piesie opata ben apatako oje kon bo ne bo asantema do no eburu ho ba bi yodum ho ba bi yodan ono nanum so bin asante ye dom ofre dom kura dom beko dom okontonkuro wi abobrimbimu a ote ebunu te abede na dawuru ma eburu aba bedura santemamu na kwantu otu ye no na nsem gu nachi ene sen ye nyina ye nim sema hodo ekoso ewo man yi mu ne titiru ene enuanom a ewo boko na ho behia se de wono de woka oyo ose ade yo otumfo seitu otosum yenu so oni atena nkonwa betena se obefre boko mpanimfo ene omu adi nkomo afa menteme ho ase yekoso ama yie atoyie ye de yesi ne buro ase ya pasomdue ye pe bambo ye pe nkoso obetumi a yenti ene de na gina twere no ano etine ho behia se nyansapo enso yebeba nne ye ne ekuo mienu no ba ama yewura ene na tena nkonwa ene mpanimfo nka ye ka ho atena se ebu asem ana aka nsem no ye de besom yahwefo ene yetiefo midin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ye nyina ye nim se manhia de se koba se nsem ahodo ete se ba bambo de yire so pa nokre anapa yebu yaketembe pie ha no na nonko no enyiniti nanso efri sabre no abepem sabre ya me no kasei no edom a eya posi dom ya yedo wo mo ba fie ha se wo mo mebo ban yen ka se bibi besi o bibie ni ho asanteme betimi esi sanse sekadwati ase eni bibisi a eni ne sekadwanti ase na santehene wonya ba mamu enti na bibie ni ho betimi esi nanso na wo se bambo efa ne ntoma pefra asojafo aposifo eba ha na pabre no a yensem twerefo kura no sebi enka ampata kura no anka yefiri ha koye nanso yenyina ye pasomdue se yenua no bokofo ka wo mo ana kasantehene na aka asanteme na aka nsem twerefo ntem na ho behia se yebetie wo mo na ye de yase yiw etie wo mo nhyehyɛ ya hodo a egu akwam ebepem sabre bambo adwuma kon gusu a eye adwuma broni sei aye tight no kurani ya mansem twereni bia kwan so obedi ka num bia chi anase moto num bia na ahyan fofora mpanimfo de ba ye bia chi empo sawye bambo adwuma ko ni mu nsem twereni dabi obie ne ho di akire koye anim ha aboboa no ha ana ye de yenso yesom ye di nkomododo no a ye ne bia kasa ya ye ne bi nso begusu akasa ne de ho nsem asomo entinya sapode wo de ye ne ana de asem ye gusu a enye nenko ene nkomodie eba abekoso eye nansem a ene ebekoso de ebekom bia no ye de besom ye de besum mu nti na ye fa ye kasa mfonyini ye kasa fidie kase so aka kire ye nuanom nsem twerefo a brofo kasem ye kasa omo ye bloggers nokre ade a eya ene se asem anya nokre afa ho apia bonten na nkwa nkoto wo mo a eye madwemma asom eba ne saa no a wo mu ntimi ntase sanse de woni mu nyansa ontimi ntase bespa ko na hahan meka na meka si asem so se santwerefo no bi no mu a maba be fa nsem ne bia kwa na patututu ama enam montene so bepem sabre yi a ni nyina anya no kora no ye besere se ya asomdwe ene ye pe ye mpa onye ne o ye mpa dom bia so obi be kire dom emom so obi antimi nkire dom anti asante nanso eka boko a na ka asante nso a na ye wurade otekra ne bra nwoma so ne ho na aba mu eti ye besere ye nuanom santwerefo a ewa asante memu ene mu anne mutumi ba ha bie se ensem na nyansem botene enyansem ni fa so na emom nya benkum na mpesem kyese enye de ye trodo na nya atanchia madawuru meburu e pasomdue o peace ene ye nyina ye hwehwe midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa.
Mempo. Yeah, portrait. No, quite.
Abusua yema mu nyina mu akwa baba nyansapo kasamfo nyini so aha ye manhia ahemfie amane de ba ha ne se ye nyina ye ni moman mu nsem ahodo a ekoso ye de ye se asomdwe ye wura santenhene de otekra ne brawra ngoma so ofiri amonone ba santemam a wo ba ye behuna trankonwa no na ho behia se ne dei wo mo ewo atifido mantem ene afi ye nuanom a wo mo ewo boko ho nsem ama ne ho mene so no santenhene ne atrankonwa betena se ama yie atoyie ene ba ye ba nyina ya asomdwe eya asomdwe nti fakuo dom ahodo aba ya wo mu nyina ba behwe ye wura santenhene ene wo mo betena ka asem yi se de be ye besifa akọ ho behia se yenso yebedi enkomo na yebisa womo amane anase womo enantese nti kan ho na yeni nkomo medin dia sonaba Kofi Mensah Abrampah ohene yamo akwaba. Good afternoon to you all. Me didi akomnaba Abubakar Sule me friboko me yaboko this year na ene ewiya ya yeba ha yeba na asumdiem because ene ya yeba ha say no yeba say omondi nokure ema boku man na asumdie etimi embla oman ne mu because waye bi pen watimi ayedagon esiesie dagon asem no de yenim say yewo hope say boku de no so obetimi asiesie yentem ama boku asanya ne ntomapa afra because tete no first pa no na boku ye kru a wokwa business ekuafo ye omojima omo ekuafo ene ayidwadefo na omo nyina bom mampursifo no kusasefo mo sefo ene ekuo hudo a na ewo boku nyina na yina edidwa ebom ene boku okwa boku ayete se eye ghost town enti se kane no nti enen ye ba ha se no ye ba se na boku yufu no so no aye jima etimi aye ema obia ensa akona nu. Okay, mo tribe biedin sesi ano ekoba se ekoma wo ana nkwa amawo a mo gina sa asomdwe na mo hwehwe asomdie na ye hwehwe na ye wo hope se ye asomdie beba so asemi ba montene so na akoye se yewura beka yewura nka mote se santenhene de na no tu mu se obefre siesia ma asomdwe aba no wa wo mu de na ba otirim meti se otumfuo de no ho aba asem no mu no from that time no ena me hu se nyame ya adoma bokofuo ebesa aya hope biom boku ebesa aya asomdie because ena me de kan se waye bi pan no obetimi aye mayeni nkomodomo abai mwafade nyina kire enanso mfiri mamamre ho yenhwa hanso ye kumase anase asantememu na de ote kokoso ote krawre ne bara nguma so tumfo seitu ene asante ehene na munyina mu aba emom se ya amamu ankom se mu twa mu abontene de besie no mbaba abebo amane ya kire mu bibisa na mu twa ai ohu edoma ewo hase nyina no etwen se nyame adoma eno asem no de esomdie beba nti so ye nyina wo hase etwen de otumfuo ebeka no nti ye nyina so de ombeka no ye besom so ekuo ne ye mienu ba ko de kan aba ena mo nso mo aba mo de mo asem de dom na aba pa mo doso nti ana mo de mo beta mo mpanimfo a ye wura ne atanakonnwa ne wo mo beka asem yechi Usha kusase for the ye doso because Osha ye kusasi mine ye wo districts ensia ewo MPs ensia MP kusasi for so ye doso Asante mine hase ye wo Ashanti Rigin ewo Western North ewo Western ewo Bono East ewo bebia Ghana ha bebia ni hwa wo kwa ekuafo mo Ghana ha dodo na eye kusasi for bebia obekọ na asantefo ho no obehu kusasefo mienu miensa bi wo ho na omoso ne asantefo no ti ho a omo hwe omokoko ma omo nti o hwe bebia asantefo wo bia no obehu kusasefo so na ye wo ho bi. Okay, nanano matena si de ye nyento ato api mame na wase akwanya wode amame ye da wase pa misome da ase abusia nyansapo kasamfo nyini so ne ayamamre ne amane enti ho behia sende ye beba manhia ahemfie na de otekare ne bra nwoma so otumfo sei tu abibio waba no obesiesie no de
ɛna ahodoɔ de bɛsiesie nyinaa yɛde mu amanneɛ ɛbɛsom mɛde kan aka sɛ kuo no baako aba deɛ ɛtɔ so mmienu ɛni nti asɛm no poma sibere no yɛbɛma yɛahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa nso ɛnsa aka medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Madawro mantuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame